Nana kwasua me ya hino toso miensa eye brekum man Hemaa nche bia ne nya ne ntie se brekum Senase ya ye brekum kontire akonwa no aba beto ho no menam so ama yesi wo Hemaa abusua ye video etwitwa ye ni mu no na yehu se ma me bi bodua ya wo kire se Hemaa bi ya ne din edina na adwoa ajewa dufi otoso mienu ya omo ayi no se brekum Senase Hemaa ya ono ankasa eye brekum o man Hemaa kontire Hemaa no wo mo empe no enam so modinsa yehu se wo bodua ene ade a ana ohene wo krom won so ebeka ye osahene asoma agiman sabi enso so be ye se Hemaa na yeyi no won fo so esanse amamani amane kwan so wo mo mpe no afi so no brekum man Hemaa na nakosua me ya hene wo matete se wote akiri bi na sa wo Hemaa no eba ye na wo mo empe no nemom no wo mo de nipa wo mo pe no na nakosua tachi wotoso miensa ya ono so ede ne nsa to no so a on so ehira no se wonfa akonwa no se Senase Hemaa enti ebeye mentime ho ase kakra ya nipa mienu na ebeye Senase Hemaa obia ebo ne ho emrane se oye Senase Hemaa na na adwoa jewa du fi otoso mienu na nakosua tachi wotoso miensa enti mpanimfo mienu na Senase de na yehu nipa property a woye Hemaa enei na Hemaa ankasa brekum Hemaa na nakosua me ya hene ye otoso miensa ono ankasa atuna no mutuo akire enipa kora wo pese odi akonwa no ye ne kontire Hemaa ema no wo brekum ene ne patemu na busua nipa na busua no mpe no a enam so ema wo mo kanche ye di nsan so fom kache nkonwa ne so wo mo mpe no anase abusua panyini ene ohene no ka se wo mo mpe no enei sede na wo musi ekeka se wo matete se brekum Hemaa ta de wo mo mpe no chi no ene brekum Hemaa se na adwo agi wadu fi otoso mienu na no mo so wo mpe no wono ena ose amamani amane kwan so no wodi akonwa no ehya ne nsa se brekum Senase Hemaa ya osan eye brekum man Hemaa kontire Hemaa ya asisi ade nya samketo akona busua ansana no yenkoi na yenkotie ensama na nakosua me ya hene otoso miensa editu dwa wa bra omode na adwoaje wadu fi otoso mienu ko kire no se brekum kontire Hemaa no yentie nsem oditu dwa no ebi mama kwa baso ne dakasi anyame waye yes obade no na woni hihye mu se yeah na dai saade o be dan e be koso yeah me da twere ampo ase me da basa yi adon ase me da ase pa me da na no so ase sa o ma na mo so ne ya na me yeah me da o ma se na da bibibia ye boko na juo me da o mo ase yeah asada asandi ho me panyimfo mahemafo benkuni fa edi twafo edi ba be kan ho ne baba wo hanyina medamase yo medamase pa brekum ha ye pe asundwe yo ye pe do yo ye pe tiase yo ye pe bi akoye yo na mne kakra nie ma pinche na me de minim se nyame tiase yo ye na nanu ba tiase yo do abadi chiri kuro no minim se sa do no enguda yo nti ye paja do no ama do na be ye se tete do na ye na nanu tiase a no mo do mo ho no yo na u da ba bia chia good morning wa classroom ni good morning wo yo I fear ye chia ma chi o yo ma ha o na se di pana je so me jo so ya Kronton me jo so ya nyado me jo so ya obi ade o yo ene ne kati amamre pa na di ba bia good morning no kore how are you good morning our classroom our office yo eni anfie na me nim se mre pam no e be kire we num nyina ama bia ehu yo Senase ye kuru a mi akura fi Senase wo pa ye nti a me ka sa ne se beden to na Martin na je yo a no ye Krontihe e wo Senase ono beden to no na se na bua chi Senase na Hemaa na kuya me ya hene Senase
tianje tena se Yo. back ka sama na bono po ya na ni nyina ya de ba ko na basa ni kuro yi Yo. na ni die ni bu ankasa ye dai e wo kuro yi Yo. na so no dua bi o nyina ne po asi Pa. ntimi de minim se nyame be dai e be ye Yo. na wa ya wi mpo Yo. na dai ye da soronko a eyamia me ba me nana ma de nyina o se nyafuru kase yi ma ne be ma nyina be she Yo. ne eye nana adu aje wa du fie so be he nyafuru yi bi Yo. se o jina ho se brekum Krontihemaa Senase jina se brekum Krontihemaa Yo. bia bi se ba he se o ma me nana ko hia me ahene oto so me ensa o de ama Yo. Yo. bia no me so ma wa mo aye den wa o do ko jina brekum anani Yo. minim se wo ko de ni bonya nso be den o be ba Yo. na ni na mo ni ameka chira o se fantu boasie ya de nyina se ko nya wo be di bi be kan bo ne be kan papa bi be kan ni o be kan Yo. na me de ne se wo de wo nso mi abra mani nti ho me twa no Pa. ndi akodua yi mi ntu kwa no ko di ba bi kora na wo tweda da bi ya nti kuro yi mti fie nti wo ye ba ma no ana wo ye ba no na wo se wo sa me dene na akodua be dina mamre ne amane na wo de wo so wo mfom na de wo pa no be kan me nti fie ho me twa bra Yo. Yes. wo ba wo mu ya ba ha ba to One of them. me be kan sem bebre na ni nyina mu no fan show me ofi se wo ye ba kan Yo. se stress kuro ni nyina be na be show ye bo kura ne mpanyimfo maya ne mrantie se ye ma na baba no ye bono ha no ne we ye si die konwa no aya wo hu Yo. na ni die wo masepa asante abedi pani Yeah. enu ntini ye be hwia enu ntini so be ko na wadi machi mu akuhwia Yo. na wo ba wo de abekire wo kuro mu ene nipa a wo hwe be so ene kuro no nyina amamre ne amanne ye be die konwa Yo. enye gidigidi be die konwa Pa. enu ntino ne mesro ze brafon bra wo ho ase ntie ne nipa ka Yo. tie ne nyame ka tie de ona nanu be ka efisa konwa wa ho be di wo humumu Yo. be ni konwa wa ni adi wo so tararara Yeah. no se ma di konwa be si konwa no wo humumu ma se na ba ho na ma ni so Yo. Yeah. nti ya esa henche se nyame amfa nje wa wo ko to hye wa no betu ato Yo. we abusuafo nti ensem no na yekote ye no ye sha ase no bidikan mo kan ye se mo konwa no Senase konwa eye oman Hemaa oman Hemaa ase Krontihemaa konwa no ehye brekum man Hemaa ase enti wuntumi nkase wo tena wo honom na watumi esi wo hene na wo Hemaa na watwi wani da bi ewo bi na wie bi enti se konwa no to sei no a owo se atenkonwa no Senase atenkonwa mpo eyi obi a nipa no kɔ na kosuan de akere brekum man ehene ansana nipa kɔ no kwampo ne agina tum enti se oba panyini bi anaso Hemaa bi yeyi Hemaa bi ewo Senase a ohene se uyu Hemaa no kire wie a gisa wo sad no kɔ kire na Hemaa no gidi tum wie ansana nipa kɔ no wadi mu enti se mo pena na se mo mpene no asem ne baaye no na nkenye dede ye na nkenye asabi insam keka press conference bia da bi ewo senka mo ne na Hemaa mo kɔ ne na so na mo ne koka ze wie ba bi kwampo de na ohene ne mpo pa ya ya kire se na konwa no na ne kuro no enye Hemaa ne si Hemaa ma no da bi enye ma Hemaa ne si Hemaa ma mo de enye nka ne saa esanse na konwa no de kosom brekum man Hemaa Senase konwa no de som brekum man Hemaa fi so brekum man Hemaa Krontihemaa enti se de tie bia no ono ne ho na de ne be kɔ no kɔgye nhyira ananse obɛkɔ na wafo so ede amamo enti sabre de na brekum man Hemaa kye se nsema mo tete na mo keka se o hye akire bi wafo so ne ade no ayi woto num tuo ede atodwa se Senase konwa eye ne kontira konwa na hyenase na musuan de kire brekum man Hemaa enti sabre de Hemaa to num tuo se sei ana man bonisitie na ye konkotie na adwoaji wadu fie no ankasa
ya waba no yentie nsem bi odi atodwa na wo kyerɛ sɛ wono kwa sɛ wo maaye no wɔyɛ mpumtu nnwuma bebree wɔ kurom no suku adan ne ade ne bo a wabo ankofo okuro nim enti edisa sɛ ade akonwa yi ama no abusua yentie do Hemaa waba foforo yi so ensem bi odi todwa medical dia aseda kɛseɛ ama beku Hemaa nana akosua me ya ahwene nana me bo odi a me sorry emre kakrai bɛyɛ mfie mmienu mfie mmiɛnsa de bia me wɔ fanim ojina social media so ebo mi di wie kasa sɛ de osi pɛ ɛfa me ho na kakra mɛka ne sɛ me wɔ fa wa magma hu sɛ ɔyɛ panyin die ti a me kasa ne sɛ ye oye nyina nye se ye ni mama mra ne amane a ye be fi no nanso ye fa ne se ye pasumdie wo brekum krodue mu every say ye wo botaye kese esi ye ni so ye botaye ene se ye di sa bre na ono pese ye di ye dede ye de koye kotodue ni ne sre nananom ne obo ade no boa mana na akosua me ya here etimi si hene ma brekum krodue enti e ba ne se ye ni ne ho adaaje nanso na dia ple wo fa na ye no ne ho ne se ye nya adaaje e de ma any brekum traditional council me pa mo chew sebi yesna se amane no anakasa enye nana akosua me ya enesi Senase Hemaa die nana akosua me ya eye ene se ye kobo na mane na bre ni dru na se ye pese ye de amamre nyina wi a ye de Hemaa akochia no na ye so e de achi enam wenti ena ene ye hia nipa nyina edi adanse se awrampi abusua e wo brekum eno ne brekum kontre eti maybe a chamu ye ni alliance for eye abihene kutire hene gendre hene nyina abebo ye twidom am ye pagya me Senase Hemaa na ye pagya Senase Hemaa ni wie ye no na chese akase ye be koye nima koye kontire na mfomso kakra ba de na ye ye no enti eneda ni atrenten saa de no ama ene mitimi de mensasi me bo se me ne brekum kontre Hemaa fra me na adwaje wa ebi ka ho na na ye fra me na adwaje wa du fi a otoso me ensa na na bia se wo ba ye nkonya dan mu a oba akonya ba akopɛ ne da ho ene ye na na afie du fie ye na na afie du fie achi no ye na na akue du fie ye me wo fai ne maame wanya ne ba bi kro wonna ebi ho me so me toso me ensa se me wo fa no so timitia social media ka se me for ye dish me ye dish ye kunkun na me di akonya ne bi ye dia na dia na wo ye no e ma me hu se bi anya bodani ne dia wa pa na ntuma bodani ene dia se bi ne ye ene ni suban o echire ye before dia dia nansi form ne echire wiase man nyina sa arempi no ni nyina ne brekum ha fisa ha ne yenkonwa gu yenkonwa ne ntress yo brekum na akosena Senase ye na nakwabena soma na adwumam ana na kura wotu ska futuro e wo ho ni sika ye sani ase e wo na tete no ye we gold sabi yenya yeti hai ye nyina ye nim se brekum kontre aya akonya kese na abusua ne ye ntena se emma sabi nipa ba akofo emfa ye sekan enya nanka enti ene mampanyimfo miensa wo mota yachi ema rempe ya rempe o munyira wa ebi ana abusua panyine ye bo asiama wotemensa nifa so
enti mesramu a Nana Kofi Manu oye basa bi e wo Senase. Yeah. And Nana Pia. Apia oforia pia. No ye Senase hene. Oye Krontihemaa. Yeah. Sebi. Obeye acting president wo brekum program ha. Yeah. Oye minua bema. Na abusua mu no ani amamre mu no. Se edidie free wo fafo ho na ekọ wo faasefo ho a. Ofadi ade a enye yie. Yeah. Enti se ye oforia pia di akonwa ho kroma over 30 years. Me timide me nsesi me bu se oye minua bema. No nya me wo fade. Kwabna sabi enye hene. Yeah. Wanya ye hene. And wanya rempefo hene ase kire se. Yeah. Ontimi mfa wowo enko swai breku mfie. Nana da sebre amankuna die wu a wanya ne ba bi ko. Wo hunu se papa no aye ne 419. Emma o ma ye de asem no etoto ho a se be ye ye be keka. Abusua panyin Nana Kwasifa anti ase kire ne se da bi asem. Samfom so ni bi na ye mpanyimfo aya ene bi mu gina Senase se Senase kurodua de o mode enti saade no na ye yakun free sa bretenten no se ye wo fa kwabna sabi ontimi ni hene e wa rempe ha efi se ni suban ne ye bi a wo yi na die no anso arempe fo mpanyimfo ene Nana Monica me kai nra se press fo mu bisa ne se na tena nkonwa we he wo se sabi ni jase kura ye ne dom Asusu jase na ti he. Jase wa happy. Enti se jase wa ha. Ni ba so tele nche. Ya wa ti pem hene aso wa ha. Enti ya pese wiase man nyina hu se. Ariampe da so ti ase. Ariampe enwuye. Contract ase. Ya da Nana Akosua me ya ase se. Wenyi wo mo ama osaifo anyi contract Enfria rempe. Na ye da so kita ya rempe title. Ekita ye contract title. Etiere, me me say no si me bo say. Me ne brekum Krontihemaa. Na na de wa fi a wo to me nsa. Obi anka hu pie. Nti Nana Adwoa ajewa du fi otoso mienu na ye tene nka no. Se Senase Hemaa ya osan eye brekum Hemaa Krontihemaa na ye tene nka. Se de Wanya ba ene ye aba betena enti de yebo ni diun de edini si so de ye ne de yo se de ono na yagina tum na nsem mu no wo kire so obekọ no asa akwa kusu ohene foforo esan se ne wo 42 so ohene no wo se wo kom di nkonwa no ena wo kire mu se nya de a obehwa ma na hwekuro no no abekọ Senase ho na wasan akwa kusi hema ohene foforo ewo ho nom na bibia tumi akoyi enti abusua sei ena Senase asem no asi akwa wie na ye kan afua ana ye kan nyina a kire se akonwa to na se eba no apere a obi e wo ho kwan se bimpreduasa opere se kan se duabo ana se ye nkan che de adehye enye no na tumi ma wo prakonwa won se tumi ka da bi wo prakonwa a eye ntam na wo boso na nya na no ma yimu amamani amane ni ahwe de yi atu yi enye dua na wo sa wo bo na dua na wo bo no hima no te so hwe nkonwa no okobo ni dua de ono si de na nya no fi so ono so openi yi mu fi so ka mo kan nyina na busua dua no nipa no o mo se mo mpe no so di be ye san so ye de hye eti samamani amane na mo ka se wa fa so ana o ma fa mra kwan so amamani amane kwan so anyi no de a yeti ase sa nanso so no se ekoba se wonya akoba se wa ba amamani amane kwan so no se de esi eye ya nko yiri tumi sa fa amamani amane kwan so kro no a egu nsa ya amane e de ma no enti se mo hweye no na se ne bibi ko ache wo ho mame ba ko kasa wo se wo hwese do sikasa no a na ni eden me gidi se ni eden no na ye problem kakra edemamo sanse na ni edin nti anase bibisa nanso social study o musika kono a no ye mpumtu nyuma bebrebe won ba ye kora no oye bi de boa ono akwampa so dua se ohine oteso no onya hwehwehwehwe makro no ebu ahimfie opono kora esi ebu ye bisi ne ye ntimi nsiesie ye nti no sei na amane no siti ebesrem se mama komu ye emra honom na Senase ekosom brekum na brekum de besoma santema nti ebasei no a we ye dia ye ne ane ye dia nti wose ehwe na asumbi tumi bana ya no ma nya ya mekansem nti brekum Hemaa gina tumi de yebesrem se munyina munka mom na mon ma bua ba ko ano na monka mom se efunko mu ade na monhwe Senase kuruma bibia nya kama
na sesi ade ohima mu ano de mo onu no yayi no no onu na kwa ama ama Hemaa age na tum no se de tie bi onu na obetumi akosom enti se ohina ampene ebusua na ampene na se de yede na ba no Hemaa age na tum no mo ampene a se onu no ye kontire Hemaa no wokọ hene na akwakosom wokọ hene na akwakosom nipa okwakosom no se nye onu na ye na Hemaa enti abasa no de asena se Hemaa no se bi mu ba ye ha onya ba bia obekọ okọ kontire efie mu ewo brekum a onya ba bi ntina obi na obema no kwan ma no kontire fie mu brekum honom esanse Hemaa no ono kọ akwahye na asene se wompe no enti do Hemaa na gina tum no mo nyina mo nyini ntum na mo nyina mo ntum ni na chinko brekum kontire efie honom na mo nkonkosom nkobom nkonkosom brekum man Hemaa na bi nka Asante nyina na bibia ntumi enye kama enti na de ye ba se de akọwie wa asem ni mo no ho update no na ye de ebremo na nakoso ya me ya hene otoso miensa na no ye da mo ase brekum na matan konyo nyina ye da mo ase se mo hwe amaye etumi atoye enti wasan hene asoma agema sabi na ye besere wo se de tie bia nya abasa gina na adwo age wa dufie ona ebusuan nyina munyini ntum na mo ne ntsama bibia ntumi enye kama aha eye ADUMASA TV midin de atesem hene koku ye da mo ase ema mo ene hwa ahene wa akra ho